Mama, last time can be so person we spiritual oil. Emma wa who fee. Now the empire very powerful. Mama, one day TV for saying I mean catch us almost so. Should I? Oh, okay. Then one today we train okay. Oil be brebe ya tono. Unse ye extra virgin olive oil. Ye olive oil so. Ena ya tro olive oil bi. E wo tuam ni ti ya red. Ya tro ho olive oil. Na the label red bi a chechire ho. Na osofo ton bi ma 100 Ghana and fried up. You're powerless. As I said, body so. I usually go from time when I read. Would you go share to my betcha maybe a car? Spiritual oil on Tessa. See, me betcha mo, quiet, a first year spiritual oil. Ya dear do him nay. Now, you're selfish. Into yet, now, said the own so while betting me oil. Now, I hear Juma mount. Said the bear. Oh, fellow say, one not to me be the witcher. Would you be good? Someone what to offer with you or send a sign when you miss to me. See, your cast will be a yari woo. What the one say a bomb code the can a mumma. Now, bomb pie mano. Now, o coffee and after 24 hours. O mbe catch it outside and one tona. Not just and crab you be. This is called back to sender and repel. A yin yama boni free ho. Na a repel it and yama. A ye papa net te soa and a woo mua a jija. Inti a very, very powerful. Na makope extra virgin olive oil. Extra and your virgin olive oil. Extra virgin olive oil. And dear a pure olive oil. Yen fa be bien fried. And the ente na ho den so. Inti me nyame pure extra virgin olive oil la. Ti obepe susumasa na haban ene na pena. Na wape custard plants. Adede nkruma. Obete na haban. Na Me mama kwaba eba one day TV so ene so ye dafo for kra ene ene maame me ka se maame a munim one day TV maame I am maame nature servant on ni ba be twetwe nkomo na de ye maame wa ma na gudie mu obecha de for kra wo ba becha ha wa ye be oil ye be charge ya de wo fie na se be ye kwa ho hiahiam ye ni papi yare se ya emum ne yare na se ye ho hwe na enye ya ye betumi ayusu sa oil no enya ahoto etimi pa cho jebre nya akoma na nya abotre na subscribe to YouTube channel no comment share na like na se uvia wa minya notification bell say crying say be ya upload new video bia won sabeka nentem kame ho ne ma me nkodi nkamo enenso bi onyankopon de na enso ache ye biem ena ene maame me ka se maame a one day TV maame munyina munim muhia ni din kra minya ka ye maame a munim nipa a ye de no ba betwenche enkomo ye maame the nature servant onne ni ba be di enkomo enenso so se ne me kan me se one day TV de ene ni nyina de awo onchene ho kwa na ya hwe ho si eta ne ho ni mama me wakwa aba mi oba one day TV maame se bibia boko oba de adom na won so bibia de adom ya maame de wo ihe introduction bi efi say mo amuni mo ade dada muni mo maame dada mama enenso so no nyankopon de nenso asa ache ye biu eja nema 1 or 2 bi na one day TV for imo so tire say mimi sawo ema wo bo ai se no enti na nenso ye san so na ma ya toa wo fie ache yo mate na mama obi o ho a woni ne nya asama o se me sama o ma agrada me sama o ma nsuo o mo nsuo bi adin but o kasa me sama o ma nsuo atwa wiase ahia me sama o ma mframa me sama o ma nnua ebi o do amfa kosua bi abot fom odnano aka eye adwuma that's it obafa one day television aha na abehu no kwasem ene ahuntasem ene the do's and don'ts in life enti ye be chire mu onti bibia se a ne hia ne se o be subscribe wa like wa share wo comment bi ya na ade aba na ya chire wase se obi ka se wasama enwa ma bibia eyetumi because enframa yetumi eyenkwa se enframa mbo mene wo more than 10 to 20 minutes asembe den ebesi ti so obi sama ma
Enframa. Ati se waka kire se enframa stop it se bebo ama wanya bia den. Ahome nti automatically ebenya wo. Ena obi ka se osama wo ma ensu a. Na wambo nsuo bia din. Na osi nsuo etwa wiase ahia. Ensuo bia fi asase ase. Okay. Ena eba ye nsu tene. Ena nsuo efi odomanko nyankopon ho a eto nso. Tumi ni fi asase ase na ko. Na asan fi soro aye den asan aba asase so. Enti na chese wo nipa nankasa unum nsuo bio. Wow. Yeah. Unum nsuo bio mchese unum drink ekra o. Sa ade bia efa nsuo ho de. Woni na twa ayonkofa. Ti se aduane na yedi nsuo no a na wo begyae aduane di. Ade bia yedi nsuo ye bia no, woni nsuo ni twa ka biom. Ebenya wo. Nese be sama umenua. Na enua nso na bɔ mframa iba. Ene mama asabi di obi sama o sa edin. Na nienti ma obi di amameti asama nipa na ma nipa eye bone. Se meti hei. Nana se wo ma fun me a. Obi wo wa ofum ne ba ko mfa nchew. Ma me dia obi ya embeba me abawa. Me sori so aka se me nda wo ho ye ne atoso nan. Okay. Me tolerate bibia for the third time or fourth time on a day. Me strike wo so once. Me once pa me sori so na dey assemble den. Ebeba fie enti obia na the level of tolerance what you say obia ne bebia na bufuo edu se ko ba se me ti hai na oti ha sisi a waye made na ade a me mafomo na me nsan enye me ho se de a foma mafomo no me wonuhu na ne meya ne se me hye wabufu fantefo ka no aroba obe hye na bufu na edru pempenso bia ne obeya ne se obedome obi dumu ehu achi duabo duabo ye dane a utie yie na nipa ne mfa ne honhom bi ntai akire ana honhom bi nso meje contract no pay bia metai akire a ye dane a utime do ho na ne watome wo no ene na timi be generational curse e de to wo ne wo nkiri maso Mama mini madam fo anya asem waka asem a eya asema minim ho hwe oda to me so ebi abufuo mu mesewo mesama wo maka dam de maka ne saa minitumi bia ta chire minitumi bia me de ta chire me abufuo mu na me ye dey ode kan me de kan saa enti maka saa asem na wie na menu me ho na o maka so asema ka ba nka ne yesisa wano no nso okay ye ne mano kokotwa asa me kan asase mama ye adwuma yo ahwefo madam ase se monya mregu so hwe yen won se ansa na obi be bodua no ewa abufuo bi a ebetsena nimu se abufuo no na frefre ahonhom ba onipa won kasa ya tumi bi ani wo kwan honhom bi ani right wo so anto se obebie wano na waye den wakasa no tumi bi ani kwan se obeba be ye bibi wo ho enti immediately a wadanfo afom wo na wakase wo ne waye mi mesama wo maka obi kwati meka se ka any tie ene bebo okay ebufu a wo de kae no ene ahonhom atwam no de o masom wano kokotwe wo wano ankokotwe wo o masom enti ansa na wo be reverse no wo hia the same energy say the energy say afide me da che me nwane firi makomam ebufuo na wo de kae tu hia ebufuo na ne be replace anger ama forgiveness abaye den odo what you say so sisi a ti he me no me no ti he me buafu sedan a na wafom me na de ebufuo aba se metimi ayi ebufuo ne afi ho a eye wano kasa ene kwan a obefa so show odo e de a kire me ena bebre sa ebufuo akoma na se na metimi aka se na akua sisi antokwa yakun ya me kan se kaka penka wi me dobro so asem bia me kan ye bia mesre so so nyankopon fa nche me na honhom atwa ye ho ahia
momfa nche asema meka ye nyina meka ne kwa na no kwa na me de kae tumi bia so mu bia no omunje mu te sade ye gya ya nwea ukura nwea se na wagya mu agufom no na anane afiro monsa so power ewo tum ewo ya no asem so this kwan ya fa so bodua no eya na nya the same kwan na nipa fa so ye den edane nti na yesi dua no wakwadane adane a andane obekom no na yawdie wo nipa na wo bodua no na yawdie gusu ye den ewo na komam say ye the core spiritual realm before say wo besesa boni ne with papa no ade odo just wunya odo ne akomu fan akomu tie nti na yese obi fom wa ka ne papa mu afache no because baby abufuo di obeduru no ani je ntimi fa wo nnuru ho okay no matter how far wo beka se wani age aduru enkosi nkonya wo wani je ho ahemfie da obufuo ho ya do be akogina adakam kwati ase wabufuo ya do be kwa ahemfie wabufuo mu na yakofro wo empanifo anim na yagu nsa etwa nwan wabufuo ho but me hu obi anani age a wodo obi wani je kwan so a yegu nsa etwa nwan wo ne ho da ti abufuo ade a ebere na sea ne odo ma ensuo twa ye ho ahia ti fade say asema kire me so me de me region kire me say bibia was asisu bia wo tumi ti no ahia me say me nkogina nsuo no ho okay na me nkasa okay na me nka makoma so ade okay me nka de ha me ebi enya dome na me kodome obi ne o ma de bia me penti okay na me kwa akogina ho na bede me hu say ahaya mi kwei sa ensuo ya mi kogina nwi so yo oba so ye bema emom ye na gina epushim na mi de me di e kira kwa akoye okay enti sa no se menya kome kogina sa ensuo na me kasa emfesu so bo ni bia ambrebe ana san na me pese me ni ensuo communicate a meye nafa ahefo okay nature servant mechire esan se ya chede ye de che me kwanti mechire na obi okura sa energy ne nsuo mu kwan obefa so ene ensuo energy akasa se onse nipa bi wo ho a naturally asem bro ne so na okope nsuo bi ho atena na ode ne nan ebrobro nsuo num na se odi agro wo nsuo na no osore a na wakọ obi so wo ho a na dwendwen ba na okotena duase osu ebi so de ba park so omunyina wo special energy a ekura omo so yemfa nko nsuo so sisi a se o fele se issue bi da wo so ana problem bi ewo so nti o pese wo de koma river energy a unim nsuo ni se wo ye oba se wo ye bema first thing se wachima enko wo ye oba okay wachima enko ensuo ni bebre 90% echi oba wachima ewo boundaries ano. Secondly, kwa wakoma mu yaudie no uye de to fie because they are of peace. Inti na de bia obekọ na nsuo ye den eda hodin they are of peace. Omo pa asumdwe inti ukokanyan na osore ebebusa hwan na enwa na me saa time inti wo besoma no onkosom nsuo ya nsom nsuo ya soma nsuo ya wasofo bebre asa mentality na ewo mutirimu no. It's about time so omo hu se ukoto so obi ebo ne mpaye wo nsuya no a enjeje no because e ho na no so ne gidie a driving e de na duru enti se o jeje ne se wo so nsuo de ene ukobọ wasori besu a emfa ne nko nsuo bia no fa ne mo asu ko sadote na fa bo na su enti wo kwa unnim nsuo ne din a se wo ye oba so ye bema unnim a ubo ago wo wansa na wo nanananom ebeba ti ubu agomprensa na wabu mu ase nana we de minimu e bia me ye hoho ana mabesu ye kure mu na asem bi kire me so me de bedan wo e bia ukura onsem kwens
na wato na na mensem kwansi nie ebia ukura ewo na mensem huwo ni na de agu nsuo nim ebia ukura nsafufuo na na mensem nsafufuo ni na de agu nsuo na no ebia na ukura na ntwe no fu nsuo omo pe papaapa oyensuo ba oyensuo ba ma omo pe whilst because omo hu ne se wo de ade a esombo abrewo omo wade we nyina bi because omo river boundaries no na emoa na ye wo no ebedidi wati ase nti wo de wo ma na enye story ma no na wo de nsama na enye story ma no but wo de nantwie no fu nsuo bre na ohu emuduro se ene gold ene egudie ebo eye pe ti wo de nantwie no fu nsuo kwa ho se na na me nantwie no fu nsuo nie ansa na waka wo haw ukosoma no enti ase wakohu security officer bi na o man iska se asemesi abeye den ukology complain it definitely ube pay ne transportation e de amano enti ansa na waka wasem o de woniema nyina mana ebia nana abaya me ba asasi so efi se bi si so obema bia ni mentena bosumi nsia da ni one me betena ache ebia bosome miensa onye ne hwe na wajawo obia ne prayer request na waka wasem uwia osenana me hwe wanim me firi ha me nkọ ba bia pium na utimi yansa nkyinani we ema me mani sia ne ene me de brewo okena me ba me bo hu mienu eno ne ma ensuo dan nipaka because wakonwane no ena wasoma no ena ne soma ode koye no Nyankopon pene wo nipa ho date se bibi na asi kwan na ama wo nya ekunu nware a wonne saade na kokko edi nkunim ama wo akasa wo mmerebe so na ne a wo hwehwe fi Awurade Nyankopon ho no abam ti se nyame ye watom na 1 year time 2 years time 3 years time die na hwehwe no saka you are indebted to sense you no e wo se ode na seda koma no because ntokwa wakokon ye na enye nipa ne nipa ntokwa eya honhom ntokwa ebia na ye spiritual marriage na how ebia na efie beye na how wagya ne mma ho ebia na wo ye obaatan wagya ne mma ho ebia na wo ye kuro wura ensuo ne ye kuro wagya ne mma ho ebia na wo ye kuro ne hene ebia na wo ye kuro ne hema wagya ne mma ene ne man ho akokon wo ntokwa de amaw na wayi na ma na kire se wo kire ne se wo ye kwasiya de a wo be start abedan wo ka enne enwumre mechiachi adofo a mo wo platform no so nyina se muhu ye maami ya na se muhu ya nkasa wa ha ye wo Kumase ye branch na e main branch Kumase no aha bebi ewe eye sere so adeja ya ba ensuo kese ba ko a ewa ha ensuo ya yegina ho ye frɛ ne enkwa ennim yenua ba ko atukwan ewa manane na okoduru ho no in fact niema nkoye ma no eninti ote ye maami nka emma odi ahopoporo enne gidie efrɛ ne maami emma ne maami efinkran abeka yensa awa ha anwumre ya na maami tena ase hwehwe emu no wahu se eye yawudie bi a ewo maami ne mu ewo nkwala no ho ene de ohawi ni amane yi aba na kire se ewo se eye hunhun mu adwumanti no yetu anamon ne yeba nsuo kase yi ho ne yeba besre se nia yeba ye no adane yeba a yeba bebo amana nadwi no onhu ye mobo no ngina yechi no nta yechi adane yeba na yebebo no ewo se yawudie na ewo maami nim ti yeba besre enu ti yeba besa nsuo ya ye frɛ ne enkwani mu no na ye de akwa ye maami no de adware ama yawudie biara ewo ne mu wo ne ba no ho ama niema nkoyie ma no eniema atoto yi nti yeba besre afre ye nsuo kase yi ho na ya sere ne na ya sabidi akofie ne ye de akoma ye maami no mo de adware agina ho ama ne ba no na ya wudie biara hye maami ne mu ama maami ne ba na ogwa kontom niema nkoyie ma no eniema ahyase aye nti mo hwe kwan aye fa so se wo kosansuo a ana obi kire wakwankyere se kona kosansuo bi fa bra enye wo kogina nsuo no ho ana wafa wo roba na ade abom na wo se wo amambre bi wo ho e wo se wo de tutu kwan e wo se wo sere
esan se wo ho wo ma wo no ma hyedem a obi ntumi mbebo nwura ho mfa ne pɛ mfa wo ba ne ba ko mfa nkɔ e wa abra on sere kwan wo ho wo de kwa a enye yie nti mo hwɛ kwan a ye maame fa so na wasere nsuo iso osere no ɔma ne ho kwan na ɔnsa nsuo ne bi mfa nkɔ ya ade ɛno na ye maame te hɔ a ɔyɛ no ɔsere nsuo no ɔde ani die ma no sansa ha ye ɔno so ne fie nie nsuo no ne office nie ne dan ne fie ni nti wontumi mfi ba bonten emfa wo pɛ mfa rubber mabom sɛ wo sade akɔbɔ abra wo nsere ne kwan ɛyɛ saa ne wo de kɔyɛ na enye yi nti so obi kyerɛ wo sɛ kɔkɔ sɛ nsuo bi wɔ baabi fa bra wo koduru hɔ a ɛyɛ amammere bi wɔ hɔ ɛsɛ sɛ wo yɛ na wama wo ho kwan ama wasa akɔ sɛ ne ɛbɛyɛ ne wo de kɔyɛ no so no ɛbɛyɛ yi na awie mu die ɛno na yɛ maame no wadi kan ayɛ no ɛno started down wo car de ɛyɛ de pɛ wo ho nyinaa no na wasan agye afiri wo nsam nti wokɔ a ebi timi tena se na ɔmo de ɔmo nan ato nsuo no ano na ɔmo akasa but me de me wa adom a metimi na river energies kasa nti wokɔ me videos ni bia wobɛhu sɛ me wɔ kwan a me fa so ɛde me nsa bɔ nsuo no bɔkɔ ɛyɛ ago mabɔ ago awie na maduru nsuo na no na sɛ mɛbɔ atrɛ wo sɛ mɛgyina no na mekoto bi wa metena se na mede me nsa ayiyi me nan mu mpaboa na mede me nsa bɔ nsuo no bɔkɔ na na te sɛn wafena me ho yɛ abusuafo ne ho te sɛn na ɔne ɔmo kasa mukuro yɛ fɛ na mesrɛ sɛ nka menya nipa dodo bi anyani no mu hu sɛdia mo nso mo man siti ankɛyɛ na wo twe na twen ɛsi nipa so ye ni nsuo ne communicate ebia na nye nsuo na nkasa ekurowura na eba ne mmofra ni bi na eba o se ai ekuro de efe na wabusa no machi wade ye den ye chi oba wachima ye mpa onipa wo paduabo ye mpa nkontompo ye mpa na wachiro omachi wade wobetimi edi omachi wade ne so ansa na wo de wo request ama no enti na de bia ye ka se oman a wonko mu da no da wo bekomu no usua oman ne mra omahede ne omasede ansa na wapagya wabatiri e de anante enti wonni nsuo ne kasa wie wo saa gift ne de a wa wonni gift wasem nkote se me ya me wa gift saa gift na metimi ne omo kasa no ebitimi hwe nana kura wanya nana o eye kuro nsuo wura no ebia ne nana bi kura wo foforo ebia ye de nipa bi kura bi gyayen na waboni din akyerew se yenye ne sei what you say na or reveal secret a ewo mo kingdom ne mo ayeden akyerew nti so wo se wo sa energy na otimi bie wani ma wuduru akyire na wabie as a book na wabie mu akyerew se hwe onete ho no nipa ni nie yesi yenku no ye hwehwafe ne ye hwehwe ne mu se eniyama pa bi woni mu a akoma pa bi woni mu a sense se yekuna na ye den ye jai no se wo se yekuna ne yekuno nti utimi bisa ne se na se nipa na odi obi abase yenkuno no se nipa no se asemesi hu a mobeye ne den obeba abeda se wana ase ne yekuni bi yes nti utimi ene river energy kasa ewa hobrase kwan so wa abra wo mfom no even though wonim ne mra nsem na chiwade na enso wo mfom no na osoma na okwa a se okoye se ye se anye yi emani de 6 months e so okoda na se okay anye yi kura o so okọ hwe kura o so okoda na se eno ene se nwane no mane kohwe a kire se ade a oyeye no ayeyi ana anye yi so abeda se ne ma me koye na anye yi preko na watimi adi me ho adanse se me de ma asem koja nsu asemesi eni na nsa ena ne ya mehwehwe no me nsa kaaye nti na river energy no omo nye demonic omo kodoma nko nyankopon abode ho oso obo ade nyina wie na ne honhom butu ensuo nani wankasa ne honhom ekɔhye ensuo na se de na mekire se eye kuro a esi ensuo so ti se ne honhom butu ensuo ani de na ye nyame honhom enya baifo enya bonsam honhom enti ye nipa na ye de omachi wade aka omo na ye abuse omo se de ni papa ene wotia ojeje na da koro obetu ntasu kokko ya den akere no saa ene tie de etie wo honhom mu fam no honam fam saa na tie se woni ni party no ye good
na de obeye ne bia wonkasa dakoro na koma besesa ma suban bone ayeden aba ne mu nkansu ye wo wiase nyina hote na nso yesu ne ye ban ama nsu ne bi kura tutu afio kurom akototo ba bi fofo enti yesu nipa su ena ema nsuo bi aye nsu bone nkansu mfa abofra nso enne nsuo fa nkora esan efi ene nipa su a omode kan nsuo ni nti One day TV, and that's man who dear ready pa, with dear good deep. Because me who you know, at first I know in Subu High see and Jarim, and some crab quack with Jarim. Most will be back was a medium so much. Who her back with Jarim now, pull lie in the knee. I remember saying me late brother, your cousin to be in Jarim, or money per 5 from Jarim, 3 weeks, the car 2. And no crown, or much change in 9 and cheer. And sana bienu no mu omunyo omukwa yeah enti no sometimes if we say enso bi eda ya chi obi am emu ne ketwa sometimes who say gata sorry to say gata kra na e enso kese ukọ spiritual realm enso kese a any kwan say you gu ne ho fim pacha bo modi aso be subscribe to your YouTube channel no be comment no wa share no like it ene da ye no person ni man to din komo a the contact be screen no wa contact no. Mama, last time we can be so person we hear spiritual oil. Emma wa hu fie. Na wo de yim paye. Very powerful. Yeah. Mama, one day TV for say na me catch us almost settle. Chire. Oh, okay. Da no wan chire mu yi, chire ni ehunu so. Okay. Oil bebrebe ya yeto no. Unse ye wo extra virgin olive oil, ye wo olive oil so ho. Ena ya tro olive oil bi e wo tuam ni ti ya red na ya tro ho olive oil na ya de label red bi a chechire ho na osofo ton bi ma 100 Ghana ento fried to Sa no powerless asa se body so ya hwegu from pan mu na hwe wodi kohwe tuma be chia me bi aka spiritual oil ntisa ti me be chia mo kwan a e fa so ya spiritual oil ya de aduhwam na eye because akoko mesa na si hey ati ase eye aduhwam ade ye si hey eye aduhwam ehwam pa ohwia o feel peaceful o ne se ade de oba hwia bi hwe ehwam enti obroni efre ne basil eye incense na adenti na eye incense ene ye si aduhwam ye shede mawrade dia na che say incense so say obroni aye basil we ni incense dia na e was spiritual purpose bi wo enti ye dey attract lack positiveness say obi pade a eye positive a ye the way attract nunum eye aduhwam parsley eye aduhwam mint eye aduhwam ni haban a e won nice flavor ni nyina eye aduhwam enti ye besua kwan a onipa wankasa obetimi aye o spiritual oil na wa charge wa ade se de be ya o fele se wonam na tumi bi de wachi a o de bi gu nsem na wato afo wachi o se me sign oni mi sutumi okay enti first of all me fa na se me oil ni won se de oil iti e we me spiritual father na de chair me na me fa oil no me show mu no me hu se o de ko ni holy room e command it to me to so ma me nti we de aje se e critical ansa na me de aso bi so ma fa kra so me so there bi ene man krofo ko manu masem wa ha no enti we ni me de a me spiritual father de a che me ni but me so ma me wo me oil so ho first of all uyo nipa o se enema ye di nyina we eye pepper abrofo muka no clove yo Ghana kasa ya kane pepper yeso bolo ni sa ya de mu de yeso bolo ene amuduro me pepper ni e we ye bay leaves me bay leaves ni e ti me bay leaves ni e na menya me bay leaves kakra na menya me pepper kakra na makope extra virgin olive oil
extra enye virgin olive oil, extra virgin olive oil. Ene de eye pure olive oil. Yemfa bibian fry. Ene yente na hoɔden ne so. Enti menya me pure extra virgin olive oil la. Na ma pe susumasa. Na haban ene na pena. Ma yeti o. Me pa cho ye sofo. Now take me directions we okoton a eya ma me token. Why? They very powerful. Na yenye selfish nti ye kire. Na said the onso wo ho a obetimi aye wo oil na aye adwuma ama wo. Ti obepe susumasa na haban ene na pena. Na wape custard plants. Adede nkruma. Obete na haban. Na wape dua bi a ye frɛ no ahomachem dua ahoma enye dua hini ahoma na wapa ahomachem ti ubepe pan anase silver ense sade ne ye plastic ubepe silver na wapa ade ye woti nti se ye silver bucket e wo se enye ti na wode oil no nyina de agu sa container nim o silver container nim na wode ahomachem no e de atum na de susumasa haban no ene na pena no de atum na wode bay leaves e de atum na wode almighty pepper e de atum wo nunum a obetimi ate kakra de atum na fe wakata so no we just see for 21 days. Obi bebu sa say. Powerful. Na 21 days. Adede nkruma haban no. Ebe pro empro ubeyi no na anu ate se dia. Ode ato gyaso ano empro. Ena edua ne hineni nso enye hwe. Ebe nonnom oil no. Na nonnom wie a. Me kiro de sa ahomachem no. Ubetimi di sa dua na nkasa nso aye. Eno so ye special. Enti se enonum wie na ukohu se after 21 days ubie oil no so a obeti ni hwa. Ti ye ka so obi ayare wo wu a wo de wonsa se ebom kodi kana muma. Na obom paye ma no. Na okofie na after 24 hours wo ombe ka kire se ne ho anto na kire se ne nkra bi obewu. This is called back to sender and repel. Eyi niyama boni firi ho na arepele eniyama eye papa na ete wo so a na ewo mu a agija enti eye very very powerful enti u live wo ye oni si ho 21 days u mie so wonko kana hwe nia obeye nyina ni se u meditate gu so u bom paye gu so na u bom paye nyina na o ka kire rade se o ma na bofo emete ho ma wo emehira so ma wo. After 21 days, we be so another the radius empire or boy, no, Mamma bomb. Into what containers, sir. Now, we show what in dear gum kama. Now, I see listen, Nessiho. A some be back critical. Oh, my oil, nesso. Nay, yari was some more. What they want sabo oil any more. Now they are born soon. Now they are showing no monsoon. Our bomb pie. Period. Mama na obi beka se me ye we ni wi a de aka mu no ahaban no ni nia ka me no so me dey yo tu me nso wo ne aka ni mu pa chen de aka ni ayaye no okay ya be kire no akire enti na say mon subscribe mon like mon share na mon hu se ya ha one day television ya metena handwa ya no ya mfa bibia nsie nature servant bibia me kire obi aye de ya me practice me can't trust someone chiro na onko ka se me koye ye manhu so wo ye sofo na wo peke a eya susuma ne bo onye den why na sika firi mu ba kai na hwe kunafo ma me ne kunafo so eda makoma so me da wase ene so onyankopon de ne so ache ene maame edi nkomo so person ne maame di nkomo a your contact be screen is contact no nebo modern so be subscribe be share mun share video ni maye na hu hia ya mun share na mun like it na mun comment minim sense be bre mo no but mo amfa to comment section be dey hu
de ewo obu apesa wo ka kire bia no de wante ase de wote ase wo pesa de maame kasa feel free wo friend na obepeke wo call eda wasese ne nso so muni edi nkomo eda foforo ye be hia